Onyamia sumdwe enka minu mienu yede nyankopon ase se eneden so aye ne pe na yete ase na emoje di emu afrisane na afenso no ye wo ahome wo yemu sanse enipa bebre ye no omo na efro empa anajo no na meida no na obi nso eda enso anope ye sorry ye efie bi mu areho na asimu efie bi mu osun ene secherie aden isanse omahwe omodofo bi na wo a wotiase aminu mienu ye tiase eden ye afa ho o se ye tumi ebusa ye ho se na taben na yenso ye wo ebedru yenso ye papa bi ye friend Dr. Duku anope ya yete ye oso okra kwa America okoye heart attack akoche no ama sisi waja ne honhum mu ama okọ ne bofo no ho wonso betimi ato nti na chese ni nyina etwa se minu mienu yesum onyankopon abre ne abre nyina na ye prepared abre bia se enanwumre ofre yen ya de akonta ne yekobu wachina nso ofre yen de akonta ne yekobu after 1 minute achi ebetuma ba se wo bewu ananse mi mewu na busa se sabre yi a wuti ase a wo home so ofre wo be se 5 minutes later bia ben na wugina position ben na wugina akonta ben na obetuma kobu ofre no pa besi sabre wo ye na pede wa ye na pede na se free na watchi ya hyase free na watchi etwa mu no na hyase besi sabre wo ye na pede wo ho son woni asem bi ka fa ho adetre ne nko na be ko heaven o Bible ka ema yete ase wo Galatians chapter 5 Galatians chapter 6 verse 7 was say no nipa guo no eno an obetwa edu ntimi enmu menkan na wunkotwa kokko untimi nua meko na afi wunkotete intos etika hunu se onyame onye sisifo eno onye paya bias no onye onyame a obeka so afede mahu mobo ose asase su sabre yi a wote ase yi a home wo mu no na obehu mobo wo obone a waya obenu ho ene ewudi wukum nipa 33 na se na wunim na Osebo ni facha wode bechew enunti no sabre na wo akwanya se wobetimi asacrifice obone ho anya sade a onua menua ba menua be ma wo ka wonsa gubu na ebra obeka wonsa gubu no so no onu nanim wunim ebra obeka wonsa gubu no onu nanim wunim ena bra obefro so onu nanim ode ebre bia to ha mobia obi wuntem obi nso wuntem obi wu at the age of 110 obi nso at the age of 120 obi nso at the age of 15 obi ha ye wonu a obi ane ne die nti no me die niti watwam ne meka ne se etwa se utumi siesie wo hu si wo di nyame asem nyina so ewo he asem na hini ebenya ewo Bible num o kenkan free apam foforo num atwam akopem apam dada num a uf kenkan free apam dada num atwam kopem apam foforo num a ubehu asem biara onyame eka menua emfe ni agro menua emfe nya kwadro hwehwe onyankopon Matthew 6:33 o se hwehwe onyankopon ahinie ni ne trene kane na ne aka nyina o de bema enti wo hwehwe nyame ahinie no no nti woti hwei wodi nyame asem so wo ye ne nyame pe anase wo ye ne wo pe emfa bi nke nyame asem ho waka kirewo ena o se enyi bi mfrim waka kirewo enti mo animra wo ho so adekin wo hwei enye wo dia untimi nkase wachina mekwa ha eye wodia no akwo enti na o Bible se ye kan ye nkase se nyame wo ya dom na wo pe a te nyame wo ya dom na wo pe a ye beye se enu nti na ne me kan do atufo se da bia mo animra wo ho so busa wo ho wo fa hwehwe na watena animu na wahwem na wabusa wo ho na wabodin da ye de wo e bia okra kwadwo okra kwame okra kwaku enti nyame ba na obekobi enti se sima mienu achi okra na ifri ni padua mu akonta ben na okobuo akire ne bofo mesomo animra wo ho so wate monimra ho so na onyankopon afabufuo kese a ode ba abebu wiase afa na nyina nipa nyina aten esanse onipa ntie nasem onipa enye nyame apede onipa ye nyame apede biara onipa etie nyame asem no oyi bi afrim edu ba bi na enwunu a ose ha de enwunu nyame mpa ne sa nyame anka ne sa nyame nya sa na o hwehwe ohu enso o te ase pefe sese na etie enti mesraw minua dofo enani akwanye enani adombrem mia wani
na som nyame wɔ kronkron ne nokre mu na ɔbɛyɛ dɛ ɔno nso bɛhyɛ odin anuonyam meda wase so atie me aseda ɛnyɛ Israel nyankopɔn de asɛ ɔde asɛm abrɛ me ne ɔmienu yɛhyira so wagya ɔba ne ɔnkonkron din mu amen.